Share me chira bi. Social media yete wo. Unimobi ana unimobi na we video na wani nje ho atwamko. At this particular point now, a future meet media man wo as me do for necessary obi a video na ansem when ba kind of video no eno akoma emfa. The only option and the only thing you can do is to just scroll. Skip my video nko dan say bia obetwele atendidie amen ba ko e wo comment section. Lady be friend Abigail ebusuya wakodi di guy be friend no beye bofo atem or TikTok app no so beye bofo or ye spiritualist in fact wa ben pa wa we dad e wo honhom. Abigail akodi di natem na enuabon nsem a beye bofo abekan gunu so app no ebusuya agimi nsem aha ye penya blog media mesrewa se obe like video na obe subscribe button so be click the notification icon no na ba kire wa dwen e da ma e wo comment section. Eti ba yebo for media na say the TikTok obi anim no. Bushia to say akorabo ni the star champion leader. Why onipa na wusi so a aya na to da bia na wabusa wo destiny. Se wankasa okladua eye de. 2 eto da bia aya hwehwe wo hyeberem na hunu de yakutia wa barabo. Ghana wiase afa na de open nipa okuta bosoma ya de hwehwe hyeberem a aya akorabo. Tuana mo na bra na ba yi before ma so ye Ghana wiase afa na nyina ba bi ba akopɛ na before me wo eye Kumasi lek bosom chi road Kumasi aputoja edi adodo na ade fra me Ghana nyina eye akorabo ni na ma Johnson the star champion leader obetimi afra me kombigu komfo ama kyerɛ sɛ ye na ye bosom ekom nipa nanso ye sere wɔ ya no na ye mu na yutri ade na ye wo problem atɔda bi ahwehwɛ wo hyeberem ode won sa so adwuma bi mo wo ye bare wonya sika mfa mfra adwuma nim sika bia beta won nsam adwuma nim bia na hye aya busa wo destiny busa wo class die ntina me yesa adwuma na sika to me nsam ana hye Ghana we ase afa na nyina e bia na woni Ghana e bia na wo UK Canada Australia any country bia wo so bia wo se nana me pese wo hwehwe me hyeberem na me hunu de yakuti amabarabo me pese me hunu de wabɔ me nsam tokoro no didi me nsam me pese me hunu de abarabo ma me ntumi nkoso me pese me hunu de wo so de tia me wo mabarabo me pese me hunu de ntia abarabo me ye bibia wo abarabo ma enyi Ghana we ase afa na de eye Kumasi lek bosom chi road Kumasi aputoja ehwa na akorabo transi yedu o go fa different number be ya e fake number na ba ko pe e de wo wi ase 0553009784 0553009784 akorabo ni the star champion leader bye bye Or ye spiritualist. abusia ti sai akorabo ni ko mbebu kom fo bo benedem dia wo sie tu jago dia sebere kan tancha no o twe be free so na ma no wajana so suma kwankyere so abo abanize aba akotra wa yaka siasa dia kura sebeta frachi wontumi nda ncham anya peda abanize ya wine no sebeta frachi na ye penyansafo nyansafo be na meka na sem mechia ye wura na ese tutu abebi otekra we ngoma so de nsia mo asante manya nkopon ongwa so wada wuru mantini ete ba bi da bia me no di nkoma kasa ba akopɛ na meka kyerɛ e kasa kyerɛ se woni bambo ana na wiase ote se nteta ye de ese awie memframa fa de opɛ bia na wa ho abere bia me nkomodi ya me no di nyina ne se pɛ bambo anya sa wadwuma sem ne bɛsɛ pɛ bambo anya sa usika sem bɛsɛ pɛ bambo anya sa barabɔ no ɛbɛgye nsirpe agye nsirapa wɔ nim pɛ bambo na wonne sunsun mu chetai fo da wutu na mo bi wo barabɔ wasetem wadwuma sem usika sem awade sem onkanko ompuntu mu a obere makasa kyerɛ de na dwene mo do me number ne wo wi ase ne nyina ba akɔpɛ okofa different number bia e fake 0553009784 0553009784 agraboni bye bye I just say wa bin yi pa o kire hunhum ma bibirbe. ye woni pa bi wo a odana o soda ya na ne ref fida ya o so ye e kire wo se o clear tu mu ya kyekyere no e ba cha o clear ni akoto 2 ye woni pa bi so a odana o soda ya ni ref fida ya no a adekro ni siwe ansana wo hunu se a da ya me so ye no na yisi me ba cha o clear ni akoto ya kyekyere o kra wanhwe ya ubetumi awu 3 ye woni pa bi wo ha wono de won so da ye kwara wo ya se me pa cha wo ba bia wo kra wo nya ho to obetimi ya wo because da ye so ya de a awrade nyankopon fa so kasa kire wo ni pa bia o wo ya se eti se wo da na wo so da ye 2 months 3 months amemfa no normal obetimi ya wo pe abenko mo we bi ben kan so we no pe ma comments e ma koma 6 I ma koma 6 no na wa bonepo obonipo se ya we ya friend na bele dia o ma me kla bere wo sunsun dia o ma me kra nya ho sunsun
chere me da so mu ana wa bɔ ma refi na me wura fi enti sɛ wo so da na bi asɛm bi kura na ba be si agye ade ko na sie wi ansa na wa kai da na wo so me ba kyɛw ebe hawo ebe dunya da so ne kwan awurade fa so kasa kyerɛ nipa fa saa de we na fa to nsuom na fa dware abara yɛ wo krada obi ba bisa sɛ me fa samana ne sapo an me se fa to nsuom na fa dware fa to nsuom na fa dware ada yɛ wo krada sɛ de be ya wo so da bi ya wo be kai ana wo nipa bi ya wo nso da bi ya wo be so da akwara boni the still champion leader bye bye. Now this Bayebo family can ask me, Anna, just 2 days ago, a positive video. Amuzu ona se untimi ni dia. Ebeda na watimi asankwai. Dr. Amuzu aye bibidro bi a ono mu a eboa wapomden ema etimi bie wo yam na ebie wo chronicle no na utumi edidi ye pa. Amuzu aye memadra o scientimi ene wo yere echele mpam. Amuzu no pebi na beboa. This particular video Anna Bayebo for post here, and to me this video menim ade wo video wo ho a e wo so bedi di atem menim asem a o kan the video we mu ntino as enipa e wo so obufu bedi atem ho sa video we ana lady be friend Abigail e betena comment section obo aboso fa akonwa e betena comment section na insult atenedie de o twere no posti no posti ene ne wu nua so kenkan bi na e hye onu abufu say Abigail e dey bad na mayewa udi matem se ene no no ze papa anya hwa bonne ze nyawe na busu a eno me nsem a Bayebofo eni nua a wabɛboro Abigail no esewani eni se ka kyerɛ hwɛ me kyerɛ wade bi social media yɛte yɛ wo unim obi ana unim obi na wɔyɛ video na wɔne ngye ho atwam kɔ obi o betumi abɔ obi aku ato atwam obi betumi asɛ wo life me sere me fani me pagoro pa isanse ye nipa nko ade ye bewu hwade bi wa se obi ye bibi o social media na wani nyu atwam ko you don't have a right to write a comment unni opportunity se obi tima write e de o comment akọ ne video ase sanse nyo na to ne phone ne bando ma no tie nyansa se bi wa ha e kasa ma kyerɛ abi adanti na wonni meda o ma me hoda unhia me face to face da na o twere comment phone de go me video ase tia ha bafo montini yati baabi o da sebere se obedi di wahini bi atem na wo fiu obedi di minister bi atem na wo fiu obedi di sofo bi atem na wo fiu a media mema mo aye I reply wada woro montini yati baabi o ababa wa menim ne da ena wo de comment fo aba me video ase bafo wada woro wontina mete baabi dia me sraba ababa wa yi abrabo ayem koso pe aya oni abenedie de e ma bi mpa ne so na setenam na dwumam na wade se mu da berema bia wona ne betena te asefo asase isu bia adwuma bia wona ne nsa be som wiase bia nye basa wona setenam esra yawo de amane yamumma esra nkukuo ayawo amane abeberese ehaw atete esan ni nkwanhia amane yamumma ene wono ankasa na barabo ekade ene anim guase mamma bi mpa ne so wate asefo asase isu a wote da na nyame wonti mete baabi mekura min sam kosua o sese wonim meda ana wode video comment fon aba me video ase wabara wonim meda de a kombegu onti na abafo mete baabi ene me sama ne de ama sawada na dwowana munyane ne tu na mumusa na sem sawada na dwotu a munyane ne 3 na mumusa na sem sawada na dwo 3 a munyane ne 4 na mumusa na sem sawada na dwo 4 nso a da sebera mo da roma 4 de ona sansade a chian wie oda na dwo 8 e bon 9 nso a mumusa na sem munti ana meti baby wada roma oni meda o onhia meda onfa ni problem bi ma me hoda ana wode sa comment da bara me wada woro me buru wada woro me nyado wada woro me kronto unti ana bofo me te baabie mede ntasuai na mede kama funu mayo sane yamuma na setena na dwuma ni sikasem na wade sem o mere wate asefo asase so be ma da ho pa enso no wode nse wo na se
ɛwɔ na brabom ɛwɔ abrabɛma ɛwɔ wiase ɔma ne mmerɛ na brabom na dwuma ne sikasɛm ne nkanko na nimonyam munsam na munini ɛwɔ na setenam ofiri mu fi na ɔba wiase bie mu a ɔnyɛ saade ne bie mu mumu bebre bi wɔ wiase wa ho mu brɛ wɔ mo setenam ɛne mu bibia mo yɛ wia ebe wa na nyamo a wo ɛyɛ mo nananom ana mo maame mo bɔne a wo mo de di wo binti ɛso akatua ne so nnome ɛna ama mo bere ye woni pa bi wa wakra mu watena se asese ne ma bi menya obi abɔne nanso wɔde ne nsa so sika mu yɛ bibia enye yi ɔbrɛ wɔ na setenam ne adwuma sɛm mu sande o maame ana ne nua bi yɛ obi ana wo papa bi ana wo nana bi yɛ obi ɛso nnome ɛna ɛba mede yana na ba yɛ bafo me sere wa ma no na mamuna wo mitirim sansa brabo de ɔde bɛyɛ nipa bi anye nipa fɛ ufiri mu fia wobɛsua nyansa masɔle ana dwutu ama gonsa wɔ gatem asɔde atia wɔ dwuma obi biam ufiri mu fia onyɛ saade ne biam makramo and ebi mo ka say oh social media hey nya botere alpha hour social media kro na so ne kwadwo ne alpha hour a ebi nya miracle alpha hour no social media na so ne join prayers no dey say obi timi join alpha hour enya miracle obi meeting dofo wɔ social media no so ɔna motima ware saa no bi bold o media no se beye adwuma yise be ba ko no menye lezo abenya masa ubewu udi agro media no so obi be domen ubewu ebuza mo hwɛ ye ma obi bibia mfa mo ho a no ma betra comment section mu di atam munyae enye fe obi ka so na onne nya adwuna at least obetima share wo opinion tire bia asema wo kan de me no nya adwuna e wo say eye nice dan so be di atem what I say enye fe won say atọ so o kan ho bi sesa what I say sesa na o kan ho sesa wo be ta kire wa adwuna e wo comment section we no we just watch we don't judge but we know how we say comment but serity bia no kire wa adwuna e wo comment section aha ipenya bro bi bia